papo, etonya miano. Aduma chadi abia menye. Seyo, eye papo, etonya miano. Owo de na dwenam, bamo wo de na dwenam odofo. Owo yi, yemfane yonko. Missy owo de na dwenam, bamo wo de na dwenam odofo. Owo yi, yemfane yonko. Lori owo de adwuma no odofo siketie. Oje. Ene eti he dwendwene ya bra bomu. Obra na ye bo no. Ebo a na ye bo no. Emu eye ni ama niema bi. Eye too late e de ma ye. You see, unya tumi. Ye ko ye ni mo. Aduru bla wo se ye biem. Me de me ka me nko akura na. Enka wo de kwa mama em. E de kokoro kese emu nyina ho ne sika wo. Wa charge ni pa no wa gini sika. E de na okay. Oh. Ye di kan ka chiro se. Umi na ye de mama. Ye mama ti asie se. Mama fa nyizi sika. Na me mfa modi. We kura nkrofo a eba ya na o mo beche me niema de kakra kakra mama no. Aya na me ye me hihime. O ye ma hihime ye de. Ise mra da ho. Emra da ho ne ye de. E mama nyi obi sika. Ne de o kan sa. O ye ne se de be ya. O ma ne no so. Masa. Wo ye die ma na wo no. Ise wo nya adwuma bia. O tu on timi nkoya adwuma bia. Wo koya adwuma ntimi nkoya adwuma. Nenso sabe obi a wo ma wade no wade ho akane aka ho. Ene mra aka ho. Ene mra no. O tu awka. Ontua meka. Na on tu awka na ono asa ya mra de ama no. Wa boda ma na wo sikodidi we. Eh. Oh. Bele sa nkwata sam sa na me mpere. Me woti ma kika sa nkwata sam sa nkyere me. Wo di tumi ama wo bia. Tumi na ade ama no. Tumi ne ho na obedidi. Wati. Mani pa ni di ni tumi. Sese no esese me a me pemre. Na me ne kasa. Ewe. Seta. Ade bi o wa. Mutu. Adwuma na wo ye no. E wadwuma a wo ye. E wo so didi wadwuma ho. Wati ase. Charge ni pa na gisika. Wo se da bi. De beji gisika. Ha? Waje. Chaso. Anya na wo ye. Si chaso. He. Chaso. He. I was so gisika. Na wo me na me. Koko. Me. Unu mani bo. Anya ni bo asem. Sika baje. Chaso koko. Yes, untie de woka. Koko. Wadamfo no ya damfo bone. Opportunity aba. Hey. Koko. Ade. Waso den. Wache. Me no nanti ye nku da wo. Debiti waso ten. Wotie. Se me ka kire se waji tumi a wodi ye adwuma. Me no nanti ye nku da. Me ka kire o se. Se wodi agora sa asotro wi a wo bo me ya se wo twi o se wo bo se wo posa no. Bura ma buru wa wi a wura be fi wo. Mi twa nyankopon. Koko. Ade ntina wo bo me. Me kra sa cha se wo mpa ade ntina wo bo. Eti wana bo me. Se me ka kire o se. Oh masa ja. Ase na me bo mani. Wo bo wani kira mo de an. Owuo. Why? Owuo bo fo na hwe o sitro. O bo me sotro. Obejire ha. Bo dam wo wai. Ana. Aso. Hadi bokwa uneno. Waso de. Na pere mba anya bone. Panyifo na bu bebu say bone kura da kuram. Eye me bai chirewa. Wo yere. Hona yo. Aso hona yo. Oh. Me ka sama me kan ko se. Oh boni dzimba men kra me yo. Aso. Eye chirewa. Ne ho mfa no aso. Na sembe bo ma ne na di huru kwan ya ba bi ade ne be fa. Obenya hoto. Tina me ba ya aso. O ideale untimi nya no hwe wo da fa ko. Aso. Edina so na me de fro no oyade a waka ho. No nche de eda ho yema aso. O sande enim prefre de chirewa no. Meni ne yeni hobiom. Kwa dream hadi enim de wa fa benyi fofo e no ne nete. Oh. Enim onye de me na me be ka chirompo enim. Afi kuli kwa fie bien ne. E na chirewa tu ne nan si fie ha biom. Na me ba be ka chem do ya no. Me pocho me doctor. Aso tio. Oh, me jo me doctor na. Me Asante amamre de
Ufa be man san komana mfie mienu kura oye woyere. Na mfie bien na ele ka ho asem no. I want to na nsi haden. I wanim do ni haden. I won no adjuma ma benyi fofo mali ti no. Amina ba be ka chema aso popocho. Aso. Me follow bebre. Me sopa. Kone fa de be no. Fadam kwane na fako. Me preme kasem bi ma obede tem ko pempem fu be pocho. Enim do ba ni ntifie biom. Enim do ba ni benyi fofo na ete. Enim do me ni hobiom. Menim de le bampo no. Aso, it means celebrate. I be catching them pocho. It means sanye. Na me hu de me le dwame hu. O Sunday. Me ni hu bio. Aso pocho. Menim de me free. Abem. Me be ya ne de ba ha. Aso. Aso wenye bufuo. Nipa no ne na tena da. Enti aso watwa fam so ko. Tutum tare. Menkoi. Aso. Wo ba me akwa na. Manje to ayole. Isura me je to ayole. Manje to ayole. Nko sura me. Nje to ayole. Wa no atra me sa. Madika ye nje to ayole. Nje ni tuwa. Tutum tare. Ye to ayole ye to. Tutum tare. Na won tergante. Atana kan to katin mbol makanta to yiru. Some money. To ayole ye to. Anka obedi. Me se ba me mpa yi nyina so na me nti o si jai. Me te ba ko pe aso so ama me. Ka na efrato no. Enyunu badwuse ana me ho yamba basa so oba anya pemfo. Na wati egu mi so. Pe ha mani bi no ano. Malaria na yo sa no. Sa. Ese dura kwotete ya bai ma no ano ma nso. Me hu so. Anya sa pe nunum ne yi ka ho na me nsaw. O ba sam ne anka tuya me. Mesa mo. Na nko afefa me. Andi asem bia ni. Mesa. Asa de me nsa. Me tuya. Ebe bo awo. Esa ne be bo awo. Lura ya kan na nsan mu mudie. Ono ma asesama me ho atomi o. Take me be pa mo ni so abeda wo sei. Atena fi se me Me kansa mun tinta. Jampa cheme chiamo. Ya so. Jampa chema bawo. Esuma bi man be frɛ wana. Oh, Debbie, me na maba, me bejeme de. Dade. Me bejeme de se me ka won ma do kro. Ya you love for the cock and the binakwan. Je kasa no wuro kasa no. Ama me mpacho mama ho. Ba ma ka me wo ho na ka me ba mpacho. Be ma. Otie. Ene me nya de me die. Me pe na ma ye nkwan. Aja. Fama de mama ne de na wo so woni me kan sa no. O twa mansa se wo konkramu no asakira. Eno ntia se otwe emre ni fi me yunkonya awi. Aja. Me pa chodi ade na oba beje. O sikana na papa e kan na wo ti ho no. Mso do de mama, fama de mama. Na oba pa ka sika na wo e. Na enkra wo fi ne ye ka sika. Opanyu wo me se wo ibi ma akoda. Asa me busa nse oba pa ka sika na wo wo e. Na me kan. Na wo to na onim nyansa se oba pa ka sika no be ka to mfa wo de mama. Na jara se me na ka cheme sa no. Ekure ni oba pa sika wo de mama no. Ba, wona kontrol papa. Eti so wo sika bejia, wo se na ka ye no wo de mama. Do wo se me mfa nkoya so numa de kro ntu betima kwa akoje. Aja, me so mama na ho bunu so. Ayi ma me nkam ho ofia ha mpacho. Me bu pa. Fama de mama na me nko. Say, the mother say you are bored one. You do be a muya. A baba boy. Naja, Nipa is coming to more. Fire the papa. And that you won't, sir. Nadia can't You see, as I see a massacre. Messiah, me person on me and I'm sign. They said was sick at what has to I just want to make a can as a day. And you mean you are out. My mom can first and come in. Make us much on you, man, or somebody I got them. Oh, for toothpick, him, and you miss him. Mammy, any man tell me, sir. My dear uncle, I'm if you miss him. Oh, how to say? Me how they say. The be also the audio flow my you coin. Well, I don't even know fly. My Pessica and I have one hooker. When tell you come and say be that. Oh, what in me who? Getting turned by me, call me, you. I don't know. Oh, say, scout the mamma. Or some from AKYEDIE name, and one can see me within my room. The boss is a medical one can say me no wound. To bet me a course or no could be. Why? Papa, or you want more. Or you want my also, I feel idea you coin. It's only maybe I.
Na papa fi na dey business. Wo sori na waduru ho. Enti aja wa wo yiri na ko bi e di side na nka e be ye wo de. Aja, ma me de me ba hase me ba na ho gno so. Me sro. Me ba ne se be kasa boko. Ita me ma ba ma fa de gidi ama no. So pe gidi ama ni gidi ama aja. Wo ba dai. O pe gidi ama ni gidi. Hey. Hwe na kasa yie. Na kasa sa de oba wo maame no papa ni mu kasa. Mama, me pa cho, me nim se de osibitie. Sa ka wona nka wale papa, na nka ja papa wei ti wei. Obeti odi fu ma yi kwan ka wanka be yo de. Mama. Ni asaminya maame papa. Nde me nka sa. Ni etie ma na se o se. Wo beto wo papa. Wo papa, me bi kunu ne wo papa edi agro. Na wo maame obetena wale ase o. No obetena wale ase kura ansa ne ebe nyem wawo aprichwa ya wugina we. Mama, me nya prichwa. Wonim bua mi kunu abuga wo papa. Bua ben. Wo papa ye twata yiye no otimi kwaje obi sika. No de akotena petisi ba na wanom san wonko tai ni pakro woma. Na mi kunu ebi kru obi sika ne dan botom no de ama no. Se bi agekọ na bi anipa na medidi watam. Mimi sika mi kunu timi fa. Na mimi kunu aboso atwede. No de akotua papa hoka. Na nke sabe mpreduasa. Senka papa kru anya bi na mi kunu di bia. Enkanya hwe. Wadi aboroso. Ebrodia so. Wadi aboroso. Edi ebroso. Wadi aboroso. Wonni ti wono be ma wo papa. Mimi kunu di wo papa sika aboroso. Wo ma mi to na ni amre. Na ni amre so beka se mimi kunu me di wo papa. Esika onu ni bi. Mam waka cho, waka bre. Tu na we agent. O me na me agent. Ah wo baba ji wo papa. Say fio no me papa fio me mo ho. Me na me be ma wo fio control ho no. Timi me hwe ma papa we no o to na ni nsen tutwa no. O ma di papa hey, man you speak. Papa we na wo kan wo pa che sai. Mimi kunu we. Me kunu wo ye we. Anything anya me come here so ba kua enye papa no. Mimi kunu we eye we. Mame, me pa cho me tentene wa ye pe. Aha. Enti so do na ho ya no. Me dia wo ye ni tin ma me ba fia se mba jime die. Etu baba jo de. Me ba jime die. Jina ha. Me ba jime die ma. Me jime die. So no. Ana jere na ba so mi no. Me de mani wura na ba si. Fani mani wura bra se si a. Ei, ade na santifo ninkaye sanipa ninkaye. Me kunu se de asi abra wo papa wo kuro dua yi mu. Mentima kura me di fra no. Me kunu ti metam no akoton se madamfo ho abakanti. Me kwa kotua ma no. Na me kunu agbo atwere mtimi se sami no ma sami ja wale. Na de se wo papa ye aduma na me kunu. Nya kakra di. Mabu odu bi so ba makon ho a. Ne ba na ekwan so ne sai. Ne ba na kwa so ne sai wo ma mi to na ni emere se mi kun ba twiska be gu fia na ma mi to oba agent wo se mi kun twiska mra me ayi pe we sei eni na enra unim se medru fie yo ma me ni di ti ba fie ba ye wo fie ha me hu dre me kura de me hu bi da ono tre me se na ne ba no se na no sitie a me be fa no no pene saa ade so a yare na aba wo hwa akole yi a enye se nyinse bi na abem yare na aba na yare aba na me de wa de ebre wo na afi de ma me ne be ye no ho na me de mintimi o mintimi Hey, bra. You be an say wo bo modi ni fi krom ha. Fi krom ha. Yeah, same no okay. Enye na o yare o. Na mambre kwan so krampo no kire se oba ni be mate na oba yare a. E de ni ko mabusua. Na won to me show. Na e na ko no se onti ase no ba hwe. Oya ade be kan wo. Obi e na hwe se eye obi yire. Enye wo nko ware obi a o. Come on, any pona o fine, can I simple and short, but more than bus through away. Film? Because they never know home. Ever send their own, I'm telling you. Just John, you for Nia. It can't see ya crab, ya gamini, ya more. Call your backbone, I. Because in the car mobile do name Namona for each other. Cafe no Copenhagen Bafi, on your baby or baby and ya. Because okala hinkoshi
No Kelehi Kushie. I'm not crying, so that is it. So you have to go. Now we are sure. Me cast a match, who say me a show. I demet your own truck. Let me tell you when a person or my man. Oh, what Busia a yasem naba. Asem naba, you'll be you. It's daddy. Oh. No. Come on. Okwemi na kenafi because mokunani. You'll be you. And this is assembly too. Yeah, assembly too. Sasa stand to see our own way. As if you are not even alive. What do you say? Eh? Oba ya lawyer. Many doubts. One one why? I didn't go on your minute. One why me a pepe and Kabisa be the lie. Mbabania bro. Anyanya bia wawo na o maye mienu na se wuyi akonhoma ofie se o baba onfanya aduane ma oni no oye ma ne mpena o baba no be ndey ono to ye nkwasesem kamo so me baba ni mu na me se metwe ne to ho a me se 5 nyina de ne to ho tela ho mo ayade aba ma no so benyin no BEDIIDE me chi na to fo metiti na ya de tema me dom motan Bompaye twa me ti bompaye ye twauti osimeti pa me hia pala na uti ni ye kwase ya no de pala na ye dey enti bo besa mo kire se me di opepepe ba akoba bo ba ma mesan ye be ma opepepe me di opepepe mienu ba ma mesan opepepe Dede Adam nyame na ji wo. Nyame na ji wo nka ojimi anka ma bo akubia. Wo ya le. Oma. Ya me. Airport no Airport no. Ha! Tuwe, mama tuwe, one. Tuwe, dede tuwe. Ah, mama tuwe numpo mami. Okafu atopa yebujen. Ejen. Jami chana. Yenye automatique lepam atade tete lepam drosso tete lepam brezia tete Kwaji yani olowi yanko sepe yeho aodo Dede pem dede pem One sham Malamini, oble Malamini, oble Malamini. One more ram. I'll be